Within the same. Medin de Akwesi Sapon. Wonam for nom frɛ wo saying. Me nam for nom frɛ me Sakura. Wadi mfie saying. Medi mfie aduanan baako. Woyɛ dieni. Meyɛ nkrani. Wofiri he? Mefiri Nungwa. Wote he? Mete Kwabenya. Woyɛ adwuma bɛn. Meyɛ dwadini. Woyɛ adwuma wɔ he? Meyɛ adwuma wɔ Makola Dwom. Nipa sɛn na wɔwɔ w'abusua mu? Nipa nsia na wɔwɔ m'abusua mu. Wo nuanom yɛ dodoɔ sɛn? Mewɔ nuanom miɛnsa. Waware. Dabi menwareyɛ. Wowɔ mpena. Ane mewɔ mpena. Deɛ na woyɛ de gyegye w'ani? Mepɛ akenkan paa. W'ani gye nnwom ho. Ane m'ani gye nnwom ho. Nnwom bɛn na wopɛ paa? Mepɛ high life. Wotaa hwɛ sini? Ane metaa hwɛ sini. Sini bɛn na w'ani gye ho paa? Sini a m'ani gye ho paa ne Enu Samanpa. Suban bɛn na wukyiri? Mekyiri nsekuro ne ntwatosoɔ. Within the saying. Medin de Akwesi Sapon. Wonam for nom frɛ wo saying. Me nam for nom frɛ me Sakura. Wadi mfie saying. Medi mfie aduanan baako. Woyɛ dieni. Meyɛ nkrani. Wofiri he? Mefiri Nungwa.
Wote he? Mete kwabenya. Woye adwuma bɛn. Meye dwadini. Woye adwuma wɔ he? Meye adwuma wɔ Makola Dwom. Nipa sɛn na wɔwɔ w'abusua mu. Nipa nsia na wɔwɔ m'abusua mu. Wo nuanom yɛ dodoɔ sɛn. Mewɔ nuanom miɛnsa. Waware. Dabi. Menwareyɛ. Wowɔ mpena. Ane. Mewɔ mpena. Deɛn na woyɛ de gyegye w'ani. Mepɛ akenkan paa. W'ani gye nnwom ho. Ane, m'ani gye nnwom ho. Nnwom bɛn na wopɛ paa. Mepɛ high life. Wotaa hwɛ sini. Ane, metaa hwɛ sini. Sini bɛn na w'ani gye ho paa. Sini a m'ani gye ho paa ne Enu Saman Pa. Suban bɛn na wukyiri. Mikyiri insekuru ne ntwatosoɔ.